Senka ne say bia woni mre na se mashase ni sha ma wi ne de beye bla sister se mo frɛ mu begina hase a enye bone enen sinsinsim ekoso ye busuame ensem nya asem ketewa a mai bia mai ya betena fie ho a o ka ne o pekere bra a won mai ade se yemfa ade ne nko ade ye nananom efiri emfie tete ye ne beto ye yenko ka nachi yemfa no nko ba bi efiri bra bi de misusu se enye obese ye asiti ebusuam because me kam na kosi sei ye nana ya asechi abremu ene ofa kumfanko nana kumfanko omu na di sa ade no ebesi fie ho omu ne besi fie ho enu na abo ya ho ban besi ne ne sesei hwe wankasa hwe enieme wo ho eya gudi a ewo sa niema no na ye di ade ni kosi nwurem no ye koka ye nana no na akoto nwurem enti mu ye ya ade mu yehwe bibi ye ondina misusu se ade ni nsifie ho na ye nsom no na ye musa no na amane ni amamre wo ho no won kyere ye na ye nye saa ne ye de ade no kwa ebedi ya nkase ye nya ye mpanimfo ne ba ye na atetefo ne ba ye nkom koka na chi anka ya meto enti ye musa ne ye no won kyere ye ho amane ni amho amamre no ne ye nya ma no ne nka fie ho ne sa agudie na wo ho no ye ne ye nkase mfa mu ye bora na ye koto atwe no ebia da achibi na nu asa beba asa abedi ye nya enti bi na me frem a asema me de tu manimu no me mpene so enna me pere so kina ye fa hwe nko Yemfi wakasa wi makasa wi mate hu ya papa na msese ka oben ka be ka sema be ma yakoma ato yem na wakoma nto yem to Yemfi enti nyankopo apoa yen na se bla yi say wo pamo ade na firi wo yemfa ade ni konwu na ade no enfi ore ye ho ntoye no wo se wo mpre yemfa ade ni ntrafi ase na ade ni se ni yenya na me busa wo si ade ko ni se fi ase na debi enti mana eba omo be da ko sum sabe agency o be so tresai me dia bla me catch them man into james na sum say ade no ye ba ko tell kwa mako ewi asese ka be toy sese ka be se fi asa me won be tie me be din am so ni am won be tie fi asa we dia sisi enti ma ni won be se fi asa de be di nya Yemfi me bring them preacher de na be ko be fi asa na wo Yemfi pa chena ye tutu mo na de wadwene na timu ana hwanu oma tutututu ye bra panyini ena yare da hoyi ni nyina me kire wo anuoma we besi me baaye no aman no na menyini ni ensem o keka ye bobo so na man no da bia na me ne no omo ntokwa afi wo kire me se ya ma 3940 anye dey ansom ade na 3940 ebe yare ambaso yale 3940 ena abubu agu no ebia ni ana wo koto atwene na wo koto atwene wonim die besa die ebedi enya nipa no ka kire ye se ye eho amamra a obetima boaya me akwa koto ade akone eho nchi wahyewa anase yeguso aye atwea ena bra panyini so ena san yare da hoyi ni nyina man ne hunu ye dey ekan wo bamu nso wa kwantu a ukoye wo beba fie man no nso hunu ekan me so ade a me koye ne ho oba me ne tran wo tolimu man ne hunu kan ade ntina man ne pese wo boaye me koto ade ne kone na ufiri hife hina afede wo ba be free gina hanom a entira bio asama wo kan sister enti wo dwene ho ma nwene wan ka bra bia me kan ba boaye ne yanka so da bio da bi ne wo kan de chairman ye ne wo nya adwene woni me nya adwene ye ne wo nya adwene woni be ya adwene woni me nya adwene ko to ade ne ntwene na ade no ensem free da chibi ne ensem di enya ade no I fi be busabasam agudi no I sit ya say thank you be di anke de da nyona ka ba be di eso kire ho ma me nyona ka ba di ho ma me ne so o ye ho ma me ma de ne fi so ya be kwa ane won kire ho ma me ne ya ma tete na mewu woni me say so mi sale ba se na kwa mi so asam jina no so mi so asam na nsa ade so ya kwa to atwene ama bere bia be di enya me yesu yase ya pam no ade ntina mo me nkire no won kire ye chiwade e wo ho ne yemfa anya no na ye ntimi ni sky wo ho ade nyini nche chiwade no wachi chiwade te mfa nko ne ya wo toye won sisa no won kire de ebedie da bio wuni ho ena man ne je snap ne akokọ
se ode be kopo kese mu ame akwa akogya ade ne kwan aye kogya ne kwan ade enna bie ne fie ade nkokwa kogya papa no ni ba bi ofi ne fie ade nkokwa kogya na asoma ne se wo mra magi abusuan free ohawa aye dey e koso munche de meka sa wona kan ya le bo wan ke ba me de papa na ya me yese ya ne ko bo blood tatatai sa ka wona ka po wa e wona ka ya le fata me ka kwa sana David en fata wan muna ko ti asoma meka no ade no ye bema papa no ye nyina be so ade na aye dey akwa akogya ne kwan obi enu ho obetuma si ka sa di nko no woni fi a kokwa akogya ne kwan obekwa akogya ne woni fi kokwa akogya ne kwan no ma esisi no na ye ka sa wo kire ma wonse wo de ma ni si wa wo na ebebo wato ho na wo de obehu ni ebesi wo de mu wiase no obi firi ni fie no o ka asem kire mo monte mumunye de mo pe wonu woni fie nkokwa akoto akene woni fie nkokwa akoto akene sikari agudi a wo ho no ade nti ye ma ne nya ho amamre ni amane ne ye ntimi ntirase ne ye niska no ne ye se nyini nche wo betira fie hwe wo fie fo nyi omu ni che na na apia kobonso ane ye nana no mo makeka na nkom ko to twiri ya omu nim de wom ti no mu ja ne fie ho na de ne ye nchiri me ba ye se ye bo ye ho ban no ye bo ho ban no ye ti obi an so ye onko to twiri onu no ka woni fie nko akoto akene e woni fie nko no ko akoto akene obi ba mu ntie na no wo hunaka adenti ya ni pantrase na amamre ni amane wo hono ye wo mwaye ni ye niska no na de ni nso ne yansom no anu na edidi ye nya de nam ewiase no hwe ye nanam nyina omnyini cheye 105 120 no mutete wo no omungu na wo koto akiri busa wo se fie se na abedi na me ko ate wasi asma kwa che ma waka motama bom na ana ye nkoto hwe nkire beti fie o se misu spinin na preachra e beti fie o mo ye mo adwese mo tamam so betam akosie yo oba DAINA Marcus komo na mo ni di nyina eye na mum be bia achia kakra eye sebi akokọ na mo de koma no ne snap no so hu Bible say enye ne honam ni moja na enya yeni awimo tumfo tumi anye de yefa yeni hum ka beche eti mremu eye onyame ene mpaibo ene betimi aiden etwaje mu afisa ohaw no pacho se motie mi ye eti no ensana mo de ko ne akokọ ne de maye na afei me hyemuden ewo Yesu mu se kwan bia ye befa so na mpaibo a ye bebebo ama ye kogya de no kwa mo nyima so nwie no obenya papa na ewo mu se waka se munkotwa kokọ na mo munsa enyame achiwade ye ko Bible kasetia but ma be nyame nipa nyame nsa wo me so tumi a nyame de ama me no ano odinti me so meboa mo nya bompaye anopa awia anwure anado na yakogya de no kwan na dia somdwa ye den aba ade ne kafie ho a ebese mabusua ebegu manimu ase sisi amamu hu ohu yare aba ye den aba mu fie ho etimi sere mu muntie ma asem ibie ni ho a Nyankopon ntimi nye etimi sere mu munya abotre why Brother Marcus what you said yeah anu aka empaibo leze no ku wedie ne yako Sister DAINA mensu oso enti enuoma papa na biebie so akire ye wakan ye hintasem enuoma asie nyina no papa na ayede akeka akire ye minim papa no nso no asasem na menyini ni ba se me wo se papa no se ye di nanim anaso di anim ye koye ade na atu obetwa na de ntina waka kire se akokọ ne snap oje ye no na ni kwa se ye Brother Marcus okasa wo aniwam ana okasa ni ani na so me de me hunu no ene nyoma mete wo honhom no Brother Marcus hunu eni se wo betie me no tie me nsem yi a se nyame akoa enhwe me dressing na enhwe me tietia na so bia mani du ewo nyame mu no ano odin pa yi de mpesa me ka kire wo nyina ne se ewo mu se papa na ka kire wo se munkogya de no kwan eye eno ano no de na so se de mpa boye den eta akiri eti free ne ya kosi next week mu de mi wura honhom me ni minya nkopɔ betentam ne ye bayi ni ba ko mienu miensa bra enu onyam be nyankopɔ de awate ti mama baba mu so yiba so buseburu yate okay enti no mesra mu se mon kama kuma antum ye na mfanya mpaibo
na wo ka no say ye ne papa no emfa ade ne nkwa ana ye ne de beko but say me de mpa boy den etachiri enye nsaguo enye akokotwa oh Jesus but meda was pa say sister Linda yo Italy no uma me din sa wo so no ma me no nanim te pa why na adwin say aha nyina wo me abegu ha nyina say de be ya ni wa biem say de be nya car parking unse ha na car parking na problem enti ka che sister Linda Italy say nya be sha no pa invitation na wo de ma me ne masafofo no so ye ntwena ne ngofo me beba na wo say percent ke bank na kura na me say odifo aya wo nse da nyame enye easy say won sabe kan me if come to akwan ene nkofo bebre ya pankyere na so sister Linda na homafa ne ye kan say odo wo maye no e say to na money hu enti wo ni problem why next pass sort sister me so me chia na pa nyame sha no enye Holland yankofo nka no ho enti aya na mahwe mo mpacho mpa mo me nyankofo no ma bank se Ewurade ena no pa me bompa e wo Jesus Christ de ho me jawa funa ne wakoa ba wonim so me die biara won biara ene o mu die se me twama wo Yesu de mu aja paka o mu jojo afom kodu fie abai don kaprecho hom to me yen fa ya ni hom break e wo Yesu de mu in the name of Jesus. Oh Jesus bro nyame abie mani nyoma papa wo wanim nanso ade ni di wonya ama wonu wonyam nyina yira e wo Yesu dim bibia beko na wie wate beja wonsa Jesus Erade Osenkafo ne se bibia wone mre asem mahyasie ni sha ma wie ne de be ye kakra ese achia nemui ese ne abebuo nyina what you waiting for? And you never pay me money, yo. Mamu mi koshi mi yo. Seminya mesana no nyame ni imre and ona eye how. And you never pay me money, yo. Mamu mi koshi mi yo. Seminya mesana no nyame ni imre and ona eye how. A baby be uwa nesu. Yakama na to mi trimu dada. Ohini bansoni ni eni papati asienti no mekwa kwa menim Mukamadapa Yenti mukamadapa Seminya mesisana no nyamene emire eno na eye mire pao Samubini muore